say many ample. One idea, but many ample. Only be man kasama me. Say, me say no. Ready I told them One year. ready I win. Menyom. it say who person here. The person in kasama me. Say, O menene nyom. Sisi yin say no kwale nim. Ana me so menene ye gu bebile. Hey, I make 15. Esa na ya ha agene. into the one you so be. Ebu abi so bibi o na no o ka so mo no wura wo se de o say ye o se de bi chop wuro. Enti sa na be. so so pan ro, person Enye mi a so no de eja. O sa tam sikai wan ya wanye. Enti de se anu nka bibi se mani ab. sister, me pa cha sem na wo kan tie. Me person no come nsem dem. Me ni ko ka de. Wan ka se person wo na person ye de, person wo. So ye gu 5. Oh, person me wo nti. Person wo. Oh, hwe mi ye na me ti me wo. So Me pa cha no ko sha panyin we. Come back. Amina sana isi won so okay. Hey, Say, a do from beautiful mammy. And they send just open home bush. Oh, my boy. They say dem ko hu me busu afani. And I say, yeah, Say me no muti ne fefe o. hey, a good dear. They say, you know, a dear, they walk. Wọ́n ní nǹkan sọ wọ́n yà mí ní ètùtù àkàmì nsẹ́m. Every Wọ́n ní ẹni àtọ̀ so mi ní sẹ́mi máa mi yà me do pan the dear. me de me meet me asem we de ma me wo de so de wo kan so one wo ayi. Se ne yo wan no. Wọ́n fi bebrebe. Do anymore. Bohun answer on us, but me so be fa me time. Wọ́n kan fi esi eni pa de ayọ̀nfo. Why mistake you? Would you want condom and they will come at baby do. E wan si. Once involved for Ese condom ni edi a anya now son on some populating bag. Now oh yeah man so de This is what Sanam do. politin bag. What do you Now we say be man wo wa de no problem. ọ̀nà yìí mú odù. Jajaja na format we de nye. Me no anam de me. Condom akọ house condom 1 cedi. One no open ho ye ne de so enam kana. Enti no won hye condom no. E na be man no so ne ho ye ne de. Menya pa. Hey, now re me aka be dai. Me kwanyim yo. Ka bi mana ma. Wona anyim no wogina onyina enyini sa na nyi sentie. Wanya papa. Ka bi kira no ma me na. Menka bibi a kire no a, wo gitum se wo anye ne ye. Obi kunu. Yen charge no. Me de ma me de ada na wo sesa. E bi da na wo tena ni ti a. Ah, David wo ne ma bi nya kura. Yen charge ne. Bibi ara we ada ene wan ko di police. Ka fi ni gina tempo na ka se kire. Mi ama ni mu charge me. Na say the end dey say bibi abọ me. Me de ma me de nya charge asem. Asem we de. Me srew. Ba ma me na ka kire no fa me to bra ne. Na on srew ma me na on tumi hwe wo ye. Nya sa. He what onwe o ya bi on se onka mu di ka nka nti ase anya adwuma sa na me de akoto me ba cho me nya na ade na nya boy ba ko na nyimo ya bi mi check ya no nya ono a wo check ya o so ni magu ase we di ni dodo se ba ko no wo double game o se me ni de wo fie nti ya no a be so me ya o we de ma fair me se me ba no so ntimi ko kan ko be man kora na ni nhia e na me so kora no mintimi ni enu because me ni mo family me ni mo mama wan ne so wan ne so yellow plant mi ama no de nka ba ti ya hu bibi o de anu odem blue ko do computer o de me ne na be bedwene wo aha abo kanya sasem ma me ne e be si bia wa ye me da masi o o mani kwa ye mami yo na ayi be de enola ma o de o ka bia papa. Ah, me dey asem we dey wan we udi bebe mu. Me dey mbem, ade dem dey bebe mu. Obi ne kan say e boni kura yikurom. Yo ha na baba we. Yara mbre fu ni di ya. Yo what shankusu. Mercedes. Ya betu menim say onyam. Ono na nyem. Ah? Cause date yo odinyem ye no. O check ye na ye wa. O de betu menim say men kan che na hwe ho bibi no ono ni fie no. Ye nyinyi nso enwu. Kesi no pese wo. So ne obeye abehwe ne kama. Ama na wo. Nti wo srewa me fanto ani. Ti ne wo ma ne no no. Nti wo manager o kan sa asem asem na o ka kire. Me asem be ne meka.
So crutch need to so na no oba akoda no wa use condom. Na condom no kwa na boy say. Yeah, wo use obi baba wasisu wo pese o say ne life. So say nyinsan hin no dey fa. What dey bro? Ama wo so agena ne na say ne baby oba ko hard now baby na so betunu free ko hard baby ama na. Ko so ntimi say ne life sa abaya wasisu do ntimi say ne life sa. Manager, oya mama di hu ya o. Se bi fia ya we. Emeduwa ya be ma me prekope. Bia ni a obeka kwabna ye ni say na mate de enye no. Na makase bi enye. Na wa baba we Mercedes. Woni mi say the boyfriend a woni ne tiwe. E bia obehye ho. Ene ne da. San. Was boy ni date on ne ba e be die no. Ono tambi o no kwada obode. Ene afa na ni so. Da bi wo say ya wa. Dabi. Afa na ni so. Ka me busan wo say ya wa. Manager. Say wa. Me na me ye be ma be si nya me ya. Ene sanye wo de ene enkoye die ne. Oni ne mienu. Me ne hwan. Oni boy na o ye fitani ne ko nya me. Wo di no obo nto Ene me si anya me ya. Wo pese wo firi mu dia. Kokoye die ne. Nye so be kwa ante na o. On fan ko. Ho kwa na me pe no. Ante na. Aho na me pe. Na be me ni mo nyamfo se wani mo ba na obi ara. Aho na me pe tie. Manager. Wọ́n di konti a me se nyame a. Me ngo. Wo. Anya me a. E de na wo sa wo. Me na me de me ho se me ngo. Nti na me se ogia no ni pabo ni ani. Obi nyi se no pese o de hye me. O mi sa karo hwe. Karo be ka hye no. Nti nyame a. Ene tie ni tintin anse de me kana na ese mokoye. Mun konkoye o ye hwe wo de ne hwe ono so dia. Na se no ye penokore. Manager. Me tifia bia na ante na quarantine oba frese mama Nigeria. Utifia nso bra me so minim ho. Manager. Minim ho enti mesra wa besra. Ene mo koye die ne. Yesu hu se die ne no. Se ye ngo akora na wontimi ye die ne. Ene so. Ji se wa wo. Ene ora hwe ne ma no. Dai, ene die ene ka Hwe ne ma no wo ene bo die ne die. Ene oni en fan ko ba bia nyame a. Ti kasa che no. So se de me kan na nyame a. Why? Enti nyowa. Na dabi. Entimi nyame. Why? You say you pay for say apply. Oh, only me din free mu kra, only me din free. Why? Nti me da ase. Me da ase. Why? You know who you would have known. Na be you ho bi ani mo. Why? Hey. So you are the one that Me pen mu ti fie. Wa wonni, oba wa yi. Be ma on ne da sorry koba. Na o se onyima. O wa ka kire wa untimi nka chance. Kwabena ntimi nyimo. Abegina ka kire me se me nyina me hwe. Oba yellow sisi obi agina hwe. Eti akoso nyina just obi am person nyinsin obaji. Edi asem kure. Obi am maami ewu pa ka me papa. Ka me ne nkunwa nti nyinsin di bi beko wu ma bele obi am person obaji nyinsin. Adi usu bi amini nyam so minimum one papa just but it tune nim kura boy ade se min ko me ho ana se me nya de kura mama amuni ne eku onim ne eko na ku musa ne se mu ya oni bi nyina me de dika to wanim se ka se mi na bibi anya boko maya mu nya hwo hwe se me de makoka makama bona so ne enye wono oso won die ni se ne nya ne dia na wabeji ono kura oso wonwo oso wo fie mema na yenwo omu ya goni omu ya karawafo nti se wodiri pa sa blantie ya oba o enyo ne se onyinse e wasema wo ken bi onyim ni mi one ne nyam binim sa blantie ba ko ni nyo ono e bi ya ne ne benyam mama o ka cho se won wi umu zanze ne ni didi utimidi na umu sano se me kan oso won de otimi eduma but e badie de wodre oni ba wo ba bia nti won de wonye am so a mistake pa o ade obi kunu de am etala ho da de nti na wa mo so ampe bibia news me ka ko yusu ba wo sinye de roba de ne we panam kanam ne ye e bi so news wo wo yire nti won na so fo ho adwe ne wo ko e tablet wo ko betimi e 24 months betimi amene nti be ma no da wonnyim family plan anu ana so wa ye ne sa ni nyina menum bio menum bi na menum se me fiefo so no fiefo no musuma fidie nya me dwo environment yes ne wa no boka so no ya menum bi na agro ne de na bia ne ba one day bi ne bia me be fidie a bi se nya de bia ne bia be kai
Ba we de nya ba wi ntimi siro. Ene ne ka bibi. Ah yes say me ko na yele ho. Ye du de o se me ko to Kɔ ne yere hɔ deɛ ɛnea wodi banti abɔ wo mu koraa ɛnyɛ adwuma. Wokɔfa asɛm kɛseɛ koraa na ama ho. Wokɔ ne yere hɔ ne kɔka na ne yere nso de n'ani bi kɔsua ne kunu nso ane kyɛ sɛ wama bɛrima no koraa afei na wabere ne kunu. Ye say me fu ba na ba. Me ntwe ngosi da baby. Ne sɛ wo maama ɔyɛ. Na me misi ma me ewu aka papa. Me papa nso kura de wo ani tua. Ko ko ase wa no wo. Ena mplema adwuma nti na msanti me nchake ne sa. Enti na me se de ayi de aba me kome ho no. Wokɔn sɛ waa wonim sɛ w'anim no wakyi ne bi. Ne wɔba nyame abɔ fɛfɛɛfɛ w'anim dua bɛto wɔ bo akyi. Yɛtuo wei nyɛ to a yɛde ne nam hɔ kɔfa obi a wɔwɔ ayere kɔtare ho. Obi kura po awale dendenden. Ana ɛnɛ maa na maba no yɛ ana mo deɛ mo pɛ sɛ wei life bi wɔ ahwɛ ne mu o. Obi wɔ n'ataale yɛ baako pɛ. Nso wɔn no te ase na obesi ahwɛ wɔ no. Ana ase na obesi move no wi ase wɔn. Deɛ ana me deɛ me papa ne sɛ me bi am ka kyerɛ me ma sɛ yesika na o wale a me pɛ. Obebu saa sɛ wo ne na yɛ wo ya. Yɛ ɔdo bɛkɔ hospital ɔna yɛ bɛrima a yɛ wale no. Ɛnyɛ de obi 1 billion ato ɔna bosome nan kura huhu n'anim da. So why mistake bebree? Na me ntwi ni mafuto we nyina na ne sika me dia me ma obi anu wasaje o. Sɛ me na me so ɔbɔ ho bai. Me nim sɛ ɔbɔ ho bai anka me kura me pɛ adura mo amene. Ni mafuto we nyina. Ye tu wa do ho na be me bia sanso. Dabra bi ndie me ko awurade edidi ndie me ntimi nkɔ sɛ nyensen. Dabi Ene bo ma de ba na buti. ne enko ne yele no ho. Se la sa wa otim se ne yele ne tidia. Bibia be wie pege. Sɛ deɛ adure die. Ya bo me so do. Deɛ adure die. Me ka sɛ metima yɛ ho bibia na metwa ntoro. Me ka sɛ metimi yɛ ho bibia boa na metwa ntoro. Ti deɛ adure die. This one mo bu so panyi ne ti. Ne me ho bibia nyɛ yi. Sike me no ne bi o. Video. Na kwa ne yelo ho na me na akokasa. No ba boa. Elo sisi. Kwa bi ne lo. Ese bi mu ne amenya me ho se me de ko bona mani. Ayo. Me ne ba to me ne hu hwe. Me pese me bona mani na. Bibi wo ha wati me ye na me hu. Ni na no onyini. Wodi ko to n'anim asige sɛ bibi bɛyɛ no. Ane no won ko na me metena ho. Mesrɛ. Yɛnyɛ nneɛma sa wo sɛ woyɛ ɔbaa o. Wɔse wo sɛ obi akoma so akoma hwɛ. Ka hwɛ ne sɛ ya. Sɛ wo no obi bɛyɛ ade wo yanka wo ka betumi gyina. Enti me hu abla me onye ya. Sinya abotre nkakra wo mu a. Wache, wo so be ka de da wo nka ma me hu hwe. Me ko hospital me de ni hu iska me hu hwe. Na me ka sinya abotre ne sɛ wo ka kyerɛ ne yere no so so ayi. Me de me ko me ne kasa na wo de ya tu ye. Ah, tie. Ese me nya de. So, bɛyɛ no. Why? It's weird. Wana ho ye. Ni hu ne me nya. Mehonya, karo, oh, nya abotre sɛ ne. Na mehonya no ɛno deɛ dɛ. Ɛnde ne kure. Debbie. Na ai sister yi bai ba so o mi so mo na be. Nka me ni di nkomo. Ti. Ɔno wa. Ɔsɛ dɛ. Debbie me na one me ka ase me na me ka want ase. Anye wa, why? Anye wa. Oh ye. Daji. Ti. O se. Hu ne me. Ti hu ne me nye. Adiri kura bombra. Wache kula dudu. Ya botre kwa me sro. Ebo fro me se wo so timi ye no timi begugu so kula begugu so na. Bia ye yi. Ah, ye di en komo na me se. We want to bra. Ene vene pepe bi ne nka na we ye. Na yi se ne men ko. Mami wuru su ntemu na. Okwa no de kwa dan nya yi. Okwa na me metena ho. Na wo so wo ye be fa. Dede bia ya bo me so dodo. Ni o mu. Eni ho cheche ni me nka me na me da ho.
sister no mere. We use say na bibi Obewu a wo nti se menye nsia mo me so ana. na da wo pesa wo dia wale na. Wo pesa wo dia wale na. Ani ade nti no an kan che no ma na ko sister. Hey. Na what dey? Na me woni amenya na wo ade mo so da o. Dabi nyawa. E wo ke Ye wo ade okura ni. Anyi nsa mo so da o. Na me si jai brand na ba na ye ni na jai. Bi ade na bo me so me huni amenya me ho oni fe wo ho. Me kan wo betwa hwe no ntwa hwe na me metena ho. Usu mama nka usu awunya hu bibi e se wo pese sister ni mu na fa wale na nyesa bibi che be man da on tia na ni papa boni sembe na wo ye wo fu pa obi be ye obi o na se ma ba fom kra yin se ni ntama me ntimi wo de mi se obi be ye obi de wo ye ntimi nya me hwe yo sa wo to so a wo be to so sene so wo ni mu a se bra na to kwa no pa wo ku sister na bra na wale na Ade. Asem dede ya. Asem be. Sisi wo ya ma na bo me so dodo sisi wo so pe bibi ka kire me. Ye egu ma ko na we to so ni. Enu we de me yiwu. Bise ma kwa cheke nya brante ba ko na ye wa na me no nya. How did they check it? Ko hospital. Am na hu se sa ta na me ni na ejai. Ti me no wa. Ya na manye se me yakola bi ma. Wo wa ko hospital ko check it. Ma kwa cheke. Na ka se me yakola. Eti mi fan ka ta na me kire ma. Fan ka ta bia me kire me se. Yeso hu ni se. Me se me. Bia me nyemo puma beti se. Ai, enya mi anti be bia be so di ko bia fa ko. Why? Ai. Eti mi fan ko radio station na se TV station. What check kura no mo mfrɛ me. Na me hu de meka. Usu wodi ka ka. Enya hwe. Wo de fa ko. Enya mi a. Bi mi ti me nyesa. Messi. Eti tanga ne ka se ba wo yere ho no mo na. A obetumi abona mane wa pie. Oba obetumi abeka. Misa me bona. Oni ho. Nti oba obetumi abona mane why? O de abona mane me nya problem. Eti dede unya adwen sa kire. Da bi. Ma mi no mu ka se nya anti still. Mercedes. Ye me kan ne se uti. Isi time a me na uti ho. Bibi sense. Ni ja ho na kofa fitani no. Na fu ba o. Anya me problem. Why? Anya me problem. Wo de hwe me. Me hu bia. Na de me room anim kosoro. Me room anim kosoro. Ma me nka bibi ncho. Jaja nka hwe ncha me se nya me a. Ya me kan no ntia na. Ma mi so mu mpo. Ya me kan na se uti. Why? Wo hwe me a akwa ne ba wie na wo ka se bia nya wa. Ye ko ye na enya wa mpa. E bi buka egu me so enu kwa wa fa ho adidi. Dia so hu ni se. Emfa sa adwene nse utiri. Se me nhwew. Enwi na wo wie ni emfa bi nse utiri mu da. Boy no mo no nhwew na wo wie a na mo kohwe na se ye me a na ye hu de be ye me de yi ni fi. Se me hu. Se wo che me nyansa. Wo che me nyansa nti so pese bo me ya mane a. Karo kokrom. Oba be bona mane. Why? Be bona mane. Eti wo say jam wo dan no kra ma. Me fa ho she kira. Me so out. Iti o pese nke yigu ana se se. Me Yigu pa so de me nyinga. Me de na wo ni. Enya mi a. Eza o ti ase. Iti ni se no mo me so ana se se. Ibi ase pa di o. O di de wan ka se yo. Ni wo be bi kra me fa se me ko gina kwan na no. Se me. O de wa me hwe se me se to ne ni ka. Asam de ba go fra na yesa. I'll make room for two. You and I, Jesus. Mami pepe bi na we. Bra. Na da unchi bra dia. Nutrition. Mami pepe. Unchi aluple. Why? Me who sika nyina asa no person ka me ntwi braga na ka me konko twi aluple me boa. Wa bokan say o me di me engine grofo engine sika nyina abetwe mpena no. De o so onyema na taso mo mu na anyemo agya nafu no. So wanyini se mfuma besi besi di me search apa na so. Oh, so ja na o tinyi se na ye wa. Me be fa me drop you ye wo na from na. Ye cheda me frɛ o se bra nyi se na ye wa. Wa na se nyi se na ye me. Me pa che wa bie wo na ma me na da wo mu pen. Ada da bi ama ne na. What time me be ma hye na se pen. Na wo be di ni nyinsa ni wo be ka se ono ne se eye mea. Wo wan ka sa wo ni dwumadi wo wiase aban. Na wo dwumadi.
Wo free so we school adwuma be na ado ho ato. Oh, adwuma di. Ah, wadi konkonsa ma wanu nyina twroje. Wonim je no gossip. Gossip. Jaja wo ye no na nyinsa no wo se ye wo a. Se wo be ne dai. Mimi na no me ka kira no me ya same o. Obi aya yi mi hwa mu madu anyina me ya. Yanse hunu no wana sa wo. Wo ye kramane asa. Ada wo ma me no na wo ba no na dai. Wo se ye wo. No obi akọ nye ne nyinsa na abeku ntokwa. Adai. Wo se wo ne no nyim. Wana so ne wanyim. Me hwa me se obi onyim oba me boa. Oda mu fa mu Bra, problem. me hu de ye ka o. Sister, me da me pa ho hihye fun sa o. E ye ofie na me ba na onya me kasa me hu ani ha o. Da bi me fe na o ma me chop money ana. What of you to asha me dan ma be fe. Na wo be uchi prage so de wo ye nipa ben. Me pa cha o na no me. Ah, kasa se de uchi ben. Wo se na no nkomo na me hye ne dem wo ne entem nsa ye no de so oba fie oba hwe me fa mani hu ba na asem a me ti no ma so nkura me hu se won hye nkuran wo. Ye, wo yare no. Babylon fo am ti fie ba na mo de fie wura ko ne fie am ma han na hu na ma ne. Bra. So prage anu na me ni insurance ma me. Me so me ni insurance so fi me try. Ka papa e ba na fa. Ka. We mu nyina me ye hu adwuma o. Ya ba di pa ya Toyota ne sa ka we ma me na me ye ka we mu nyina nji mu agbo me fam. We mu nyina wo hon ko fa wo mu prage we nu akofa. Na wo wanya bi. We nu akofa. Struggle fo ye o mu so akube wa akure bi nya wo se Osa da. ka na ogina wo hwe. O sa kwa nipa ne. O ma asam ye ya pa. Ai amenye sa. Bra, wo de wo ka wa so meka. Wo de wo ka na nyinsa ne de kokoli de kokoto a. Koto be ka se you de free mo. Pa cho se benya ba fan bi a me ne twem kana. Ompie nko ma wo hyedam. Me soli anu mato adwane akoma me hiasem na me ne ma ade ada. Wuti ya na me boge hu ka wana na aka kire me se abaya yi fa machi. Anya na aka kire me na bi se minya no. Ene de wasa di ni nyinsa yanim se won famlem na menye. Eti se wunu ba ma ne me a ka ba de wuye. A odon sa hye wo dam ni fam se de obayi eno fo ama akra no. Ono na se ono na nyim. Wo kan gina hwe ni na ka bi na hwe wani. Enti enipa wo de gina na ka. Eti woni ne nai. Me ne ka de fa ho ba sister. No so wonyim. That me pa chora me sister o janga cha so adai. Ah, we are by for na said ye. O so fo kwa. Ko so gala de. Wo tiam sa so o twan. Press ni we mu na no mo twan. Aka me tiam sa no ma me boa. Cho. E twa so. David de o ye na nye. Wo be ya mani gu afu ene Ene wa ne nka. Ya ka kuma sifie. Ya ka kuma sifie mo sam kire mo amuntie. Wo de ne nka wa. Wo di say ya no watwam photo afo be kona da solid dem na mpa bo sa. Sa so wajimi. Sister solid free prade anu no pa ho. enipa ya Na wo ka se me solid free bench. Nadia. Enipa ya Wo ka se solid free bench. Ami osimi na fa na niam enko suru o ma ma fro prade ma abusuefo yi so me so. tensi be ne de obi a Wo de enko. Se no. Se ba ye kan na wo so wonti a. Enyon se ebebodua. aha So you say no kan ho no wo senyo no na e de agye. Eno obi ana ne kasa gidigidi. Wudim boy ade mani ye yo ye wuye obi kokko to so okotie obi asemu ye ni ba na de wa fi ni fie so okotie asemu gina daka mama de ya chi ni gina daka me yi no ebi na wuye ensem de bi wo wani wo senyo ne nanyem ana esi ebebodua ana ho na so bebodua me pa cha ye wo ba na me ne de daaye won na bebo what tu no for ama ne obi dia dada won na bebodua wo de otu ama ne obi dia dada na obebodua ama no eh o yi ni styles da bla na ho wan kasa wuni adwuma ye ana wa for so akwaji contract konkonsa ana no ti watena fia na waye brom umpa adwuma anye ha da bia o ke kan kwofo ho nsem wo senyo ne nanyem na me so obebodua enye wons na ka che me sa ba ye wo no obi da ofie ho enye no ne ye ka na wo se ye wo e di na di nyinsa ne enu ba atwam wo se ye wo sister before gay me ni bejai no na e ko 4 months oni me na ada wonim de oye mimi fra adwuma ba no ho no o si babe wo bre da ahomache no waye mani bet na obo 7 was oh time konti kobra wo ba no waye me sa abuso me miensa ansa na wo se be ka kire me se obi ni ne da e na magya no wo gina we woni mbuso me dodo odenyem wo gina we illiterate. Yes, you don't go to school. Because of the school, you don't go to school. You don't know maths. You go to school. Now you go to school. Now you go to school. You too, you go to school. School, why with school? Me, I complete School is school. I complete Tell the school you complete. You complete what? I complete senior get high. off. What school you complete? Oh, get off. What school you complete? I complete no school. That thing you are too illiterate. You too, you are illiterate. Don't be pessimists. What coupons? You too, fuck off. So, come to brag.
Aban nipa obi on me nsaka. Me dia me ya aban Very abe. salt. Enye be na me nyi sanu be. Yeah, you sugar. And your salt, sugar. Ye nim de be ye. Besene. Wo me hwe wo say atua mema yi. Besene. Wo ye shi me o. Hey. Yo Wo ye tu shi no me apapa so o. kurase ni nyi na agimi a wo ye be ma wo so bi be fa. Ah. Say ye me. Na wo body we kura wo kofa we. Ina kura body bi anka nka me dem. Enya ba wie na wo so ma So kwa mo kwasia me fitie na abachi. Sa ge kokon kwa de wo ye mashi kura che obi a. Wa ye sa na wo ko no sa ge no. Wuti we senka wo tinknan. Ena ka wo fie be tete kura wo isile gu anka nchen. Enkrofo kura wo kala we bi. Omo di tutu akwan. Asa de omo di omo body na dane travel and tour. What would you see Ashtown na konkonsan ko na odie. Wa funu kakra ka se akiriwi akose.